Samuel kwa babiem de edu so no doctor time da so. Ye ni mrekura time da so. Doctor mpache mo kwa ba. Na hospital ni din de say. Medimafo Herbal Clinic. Na wa wo din de Doctor Time da so. Wow. Medimafo Herbal Clinic. Yenhwe adwumaku eniema moye wo Medimafo Herbal Clinic. Medimafo Herbal Clinic ye apomudin adwuma. Kire say ye sayale na yenko aso na Nyankopon ma yetumi a yetumi de time eto yale so enti na ye frɛ Dr. Time da so. Sa na say yare no muka say ebekọ anu nansa nanan nenum sima me hwe nyaro kura hodo bi a time da so a etime kọ doctor say gisa de wawu anasa nensa gunubo se me no ka say mo kirmafo ntam wonfa wonkoi na wote asenko ade a wayalesa ehia ye ne a Nyankopon adum to ba Medimafo a yebetume de time no ato woyale so amawo a time a doctor de beto so no empa ho anasa onfa time ento yale so ennim kuguda. Okay. Iti no yenura wo ho dada na say hospital ba ni ahwe no amo adu na yenura e bi e ko pharmacy shop na ba bi e benya bi. There be a clinic. Okay. Ya hwe ye wo Kumase abu akwa agogo. Okay. Se obeduru honko ade anopa make say nipa etwa hia ho nya ketwa obia eba na de ya na ehu a ebinsi omayi mu dane se obi utimi ba enne no a on sanfa na yale enkoda ena ona ennim doctor se oye no koredifo doctor enka asem a ensi se obo ni tirim aka asem akire obi se obi nyina nkontompo so emla ne clinic obi oha oba ne sisi achia onfiri honkona atene obi oha nani enhuna de mekasa maame bi oba ebnada efiada obedi na danse se nani emfinhia dunum onfa enhuna de da wotimi sinapane eye nansa po de esisi wo Medimafo Herbal Clinic no ano edin na ebinsi da enti na doctor se woyalefo bia Dimafo ne hwa obi a woyale a utie me die ana wo hwe me die odimafo eye ehwa Medimafo Herbal Clinic yale bia na se die de o maka kranse stroke die yale stroke hawa ubepie mu a wo de fa se achakura na wotwe wo ankasa se wo na wotwe se bia wontumi nkasa wontumi nante wabubu gudem emfie du fie dio no Medimafo mfa fie do a yale na aka wo acha ho ubepie mu a wanim ho ana doctor ahye time nansa de Nyankopon adom onsa mfa yale na emma na de ma wo bia ni gene se Medimafo ya bia yemfa poma ma ho mpere no ena wo ba wo kula poma wo sara de poma ba doctor se odine dwumadie asi wo ha ena wo ba wo tihwe mu wo sara tena hwe mu a doctor se wo gyan ne dwumadie nyina ebi ensi obi ho ase doctor mesisi mekirika se mikotodwe menasi atatai mekwada mentumi na doctor se ni nyina ye ntatia case anu ye case nketenke se bia katwanite anano wo hine bi se we ofirinkra ha na ba Kumase oba no wasi koko wakon a etua ne to doctor se koko no etua woto no se wo koda kata wone se ade nche na ewo ho a doctor na juma begu ho kanu a wo ba ye tua ye no meka bo ho tam stand the amount because eduro no ba bia koko no tua bia faka ho anajo a woda onante wani nsole no na efiri ho eno ye katwani case enti fra doctor say with Mr. Gonorrhea koko malaria syphilis candidiasis prostate eno ye ntatia case eno ye yale nkitinkitu wa Medimafo Herbal Clinic because obi a wachia etene obi me kidney me nyina asen enkrofo di frabrochire ba Medimafo Nyankopon adum tinso no tie din ye Medimafo enti ho de wudu na ye ntima ani ama wo a
baby fufuro bi anye dey endi hobiem enti Nyankopɔn amaye to me say yemfa ensi yale bia no obisi na menisem mabusuafo ekum nyafa me kokofuo emfie nan a me ye me kokofuo wieye yale abɔ me saa me yede ma kinkia ama yale enti maduru beni kosa me ho yade se na eduro wo Kumasi ebu akwa agugu Copas last stop ayia na me nyede minim enti me ka kire wo bibia se aboa pesase didi kwan enwa ba bibia wo hwe me no me ma hwe ye no bi ni nkran ha eye Kumasi nko na wo enso nkranfo kura do so ke Kumasi fo because say obi epede na yalesa obi timi twa prenko abrochire kosa no yale enso obekokora onsama enso me ka kire say obeduru Copas last stop eye Kumasi honko ade a o yale no yabo dia wona say efiri suru firi fam sa wo yale nko ade a be piem o Copas last stop enti wo dia wo hwemia enne se na wantumi ama Nyankopɔn adom ekena bra me dimafo na wo ba bi a wo bia no ye besa wo yade ama wanya wo fa ahodie se de da bia metaka se obibenya wo a efiri yade enti be piem se mokyeremafo nyantam wo nkonko no se wo tie mi nko ade a yale na akamfinhie du emfinhie duo no emfinhie duasa ma me bi wase ne mase wo ye bayifo ya pamno da obi mantwe a kese yo wase ne matimi kofa asofo se wonka nanum asam na wonmu okoda onna na widie mo hihye no wontimi nyene ho hwe mfinhie aduanan yade a wako ne mako apam no obedumfo bi na ba medimafo na ne hoto no e no kofa maami baaye na edi na wotwe a ne mana yese wo mo se maami ne bayifo no emunum ahya atade fita ebeda nyame ase enti na ye maami eye yale na yenya yale safo na yale safo wo he kora yale safo ne ewurade na nso we die ewurade esane de tumi a ewo yale samu nyina aba be hye doctor ensa enti bibiala obeye sitie enti doctor say me hia wo gidie sa wo say o doctor me gidi sa me ba me di mafo a me ho beto me hia sa gidie no de doctor hia ye wa na montuo ya wo betu afrin knan e de aba Kumasi wo betu die afri ba bia wo aba Copas last stop na wonya to wo na si Copas last stop sa wo yale ya no wo de sa sade kora na ebeti wani so e wo Copas last stop be pm e wo ho mejefo medimafo e adwuma from da be na time there da bia da e friend eda yenje ya home da bia ade akyenko ne friend enne ye eda ade akyen ne ye adwuma ye ni holiday bia da bia ye adwuma da bia na time ne ye say adwuma time de ebi kora bia emofo na ayi bi kora ho na ye de ye hye adwuma se nonson pamu nipa no doso enti wo ba ebi obo oba na so batu nipa sa na oye de osan so eko oba na se nipa no doso a nya abotere na twen na enuru so na behu doctor because of say on san fa wo yare nye dey en san so nkofi dog me nya number no na me say your number no is 0244 77 4282 0500 727215 medimafo herbal clinic o ba ya hye ya ye wo Kumasi ebu akwa agogo Copas last stop udu Kumasi be bia wogina bia fa ka kosi ebu akwa udu ebu akwa si Mercy police station wosi police station atwa akwan bu twa akwan mu bisa se agogo station wa hin udu station ha taxi si ho trotro ho ni nyina sambol si so eko medimafo herbal clinic dada say doctor time that dada say papa